On say on people who baby who are warna na wabrabo asiwi obabi wo so aware na wabrabo no waba kodu 90% ko do ba beto zero Awusha yamamu nyina mu atena se makwa aba eba ene yedwumadie yi so medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so ni nokre ne se ye de amamre amane ye demutu mesum ye amamre mebom ye amamre mempa no kora no ye amamre nti bre bia ye pese ye de ahinta firi bunom wo mu aka bia ekọ wo mu aka bia ewom panyi se ye kan de onim ti ye ba ne ne mpanimfo ahodo bi ebedi nkomo ewo ye fidie so enenso ya ba Black Power ho ye bedi nkomo enenkomodie no paaso pani hwe ne TV kyerase wo wutirim obetimi de bia beto comment section onemum wo bebo aso ohwenhwe size no atie no fa bebo no wo ho mebo de bebro so bekọ akofa asem aba ene edi nkomo afa sasa eho empanimfo tumi de aboa ponkyerani de ebu beka asem asetenam nso aye wei emom so obi abawu otuetu obi aso de nanso bo ho a obi sasa timi de obi achi saa asem yi agentere ha abobe ewo yemu bebira adwene mu a ye pe ho muaye yesi de onim to ne de gina twere no ano Black Power wa ha obetumi a kire yemu sanse sunsum san de wunimu a enka bi eti na ye bebi sa hwe se ni nyina ne fra busua mu ebi ho a eye wo ho ahi na obi bede bema wana ana se sasa yi no idea ne bema wo sasa na sa wo bi san komo nyina na ye ka bom ne atase ne ti adaworo magebre wai na ye ni nkomo yi Black minia apombo kodi o ba de no na madaworo ma ye mo akwa abanso mejo so ene wa hye blue dabia no de ho hye blue de me hunu de ja we de me hunu de na bia me hunu red no ne white na black ze we ni cheso wo ni je mu ana we na efrafra efe ba bi wo ha mani beje kakra efe ba bi me rebe ho kakra efe ba bi wo so ana o se wo hwe ho yi wa abrabo atade e hye yate ene yedi nkomo afa sasa ho yate sasa ma mpanimfo kura de bia bube aboa ponkyerani titiri wadanuma mo kan se ponkyerani de ese aponkyerani sasa aya no mo firi se oto ne ho firi nsuo no mu na bia wo pia nsuo no obedi nachi de awure mu no ka putoka se me kan se wo dive eno no mpanimfo firi se saa de no ese nka nipa so nko osuimi nko osuimi no mo brofo no aka no adaruma kire mu sasa ye de yete ase ya me kire mu ana mo de mu nim sunsumsem dan so firi ye nte ase minia me da ase ni akwanya ode ama me fa so na ma chia ya hwefo ani yetiefo mo bibi ntiji so mutie mu ntimi hwe on se sasa no ye tuntum ni fufu sa black and white okay ye wo sasa papa ani ye wo sasa boni mebo chese bi ebi nye ebi nso yi na mpanyimfo so bekum tromo na wadware sasa duro die manefa na bufuo ne nam ne kwaya ase bekum tromo na wadware sasa duro manefa na bufuo ne nam tromo ne abo ami abo bi on se o beben pa o te se preculai no ba no ha e friend tromo di agora obitima kun na beben kora anya asem keto na life a te se ase we wansane ba ono so a ha ni obitima na beben kora kun tibi ya nome bisu yenshira chire yemu to pade ahin ni kan chire yenchire enhire nim on se ye ka che enhire mu sasa ye se ye woni pa bi wa wono to asase wi so wa from ne nkola brim ekopem tam Nyankopon beto na nsa afre no ye enhira nko a bo nso bi ho wo ne ba o si ya wo enhira ana abena enhira se tamwa ya nyemu no nkunimdie de maame ne papa ne nsa beso bia ye wo nto asase so bibia ye nhira asemo bibie na no aka ye wo ye bia ye nhira nse ye hwe bibi ti se de sante henesis etoto ho a ade bia papa ne be bia ne ye nhira anigye eboa obie ye nhira nko a ne obi wo so a ukofa no de ne to ho so a amane nko a ebi wa walem bi wa danfo fam ebi kura wo se adwuma yem sasa boni wo ho
Ti eno no ye nipa no ti ese no mi na wo kire no mi de no wabe. Ti eno no saa wade mu ne niam abone ebesi na ye nipa no ne sasa no. E na wo de bi be saa. On say nipa bi wo ho oba bi wo ho a wo ware na wabrabo asiwi. Oba bi wo so aware na wabrabo waba kodu 90% ko do ba beto zero. Eno na ye den eye hunhum ne nisem hia. E na mbo hia ya na say wono no adeboni ode ba yindia. Won krofo bi wo ho a ono nde wo ye destroyer. So obeseo nti otem bia no obi nya ade kwa obi obeye papa bia o woni nsunsuanso ndi ade kronti a oye wo papa obi wo ho a obeye wo papa wa kam obepe nasem woni na fa yonko na abefa ni mu no ode ne boni na opa firi ho no bedi ka yo papa kakra annam so ade wakwa hye boase ya wabra bonyina obesem to odefe yenhwe omo a bibi mfa nso mo yeturumu yi se eye me na me yeturumu na mahu a me disika na be hyew o me pe wasem o de adwuma na wo ye ahyase no odo be kyerɛw ba odo na wo kyerɛw no later na odo nsa ba kɔhye boase on se sa brand ma ju sika de awi tie enso de wo be ka bia na ahwe a meti ti bo hun se amahan dan amawo ma toka amawo wodam ma bie store amawo so ntina mpanyimfo se obi ncha de kwa obi a wobotaya o de chaade enti papa ayeye na so hunso obi aye papa anu adwene hu mienu sebe na busuafo nsan ni maame wo ho ni papa wo ho onua no ade nti na nko na opeso oye papa ne se bia adwuma nim kura bia mfa ne se wadwuma mu ye ahyase no ne ma aka obi a 10 cedi ba wo boss hu adwuma wo ye kwa animu a na akwa wie se dey me ma aka 100 cedis so what ase eno ye wadwuma wo hyase ba wo hyase na mo ho nyina mutua mo ka 50 cedis e ba ne se na nko otua ka 2 million di no hu wo ho odo won se kwahye boase ma otiri mu nya ode saa aw e be wi akire no na wo fra wo fie mse bi so na me ye adwuma se na omo am na omo adwuma mu nya ho wo na wo ba nro ye no adwuma be na ye e bet etumi si wo e ma nkyere wade obi a wo kwan a obet fine aden na me tua wo ka 100 million a month obi wo ho e adwuma kro mu nyina mo ye wo ba de o hya ase no on se adwuma mu ye betua obi ka na yakofa ne se bia adwuma na ye no wo betrini wo mo omo nhye da nim adwuma se wo be ye bibi surunku bi wo adwuma na wo de do ato ano no bia omo nyina ya under training ba wo ye master dada ntomo ntimi no nya katua pe eno wo ho ene e wote se adwuma kro na mo da mo nyina mo ye obi bagya wo so ya fiti prekopa to akatua ma da obi duru adwuma mu ho na edi ntini ya to akatua onu be ye close se de be ya obi ye kromfo a obetima aboa wo amema wo sika later no de tu ahye wonsem enko kro no nam de wa ya ma ntu yi hu ba bi a enyi ene obi wo so so a opese wo na oye gain na o de sika be hyew later na obeba wo ho no se okay se mabana wo mpene de a de am de ma nya fama me wo so hwe a woni bi oba bi so wo so ko ye lesbian ye de sika na ahye no e bia be ma wo ware no no won na wo be ma ne mo o mehwe wo ba ma wo mema wo adwuma ma ye se de ko no aba wo nchen because one way free nto do 3 kwhye bo wase a wo do onim se odo be wi achi na ye bone nti bo hu se obi na obi tumi fa adamfo be do achi na adane ntokwa ka ahwe ase ye nkam asem nti bo hu se antokwa si abonten pa na abusan se kande wo so kande wa obi antimi nchirem so eno so ye sasa ne bia obi wo ho a sasa bi wo so da ni brade waba wo nchen na wo hu se wo bo abrabo ekoso no o ka no nko na ka wo na koyepe nti o pese wo se wa abrabo ba wa hwe na ma se nipa ne ba wo ba koto zero se wa me ye hunu se eno me wo mu nhyira wo eya abofo bi abaako ye bofo a ono se yade ena ye bofo a wo hyira wo kwa nipa na kwa wo mienu nyina di na chi ana menua me dase on se ewiase ankasa na ye ba no obi a wo kwan ofa so kra ni nyame e ba asase wi so obi wo ho nyame ye kwakra no e bena da na me kwakra me nyame e se ada na ye beneda unyi me firi bini mu a enyeye mebin so what ase e beneda no obi o kra beneda bia ni me se sa ada na ye beneda ye bene wo mtudu nyame boa na se wo kra beneda na oba ya o wabene ho na wo ye de oba ha nti so bi so okuada na se wo kakra na okuada onim dia oba be ye wasase wi so na emom na bia na me papa bia ye wo me ye wo no edin widin to no me pa na ye kromfo a wo ye den edin sunsan so obenya bi ti wo ye papa so obenya bi nti ne ka ne aka ne papa ne bone nti sasa ne ya ade bi a edi wachi a ye wo papa be di wachi ene wo ne bone a ebedi wachi ti nipa baako wo se ne mienu nyina wunya bi ana wo beyi baako nipa o se wunya ne mienu a na wakwa ye bayifo nya ne mienu nya ne mienu a
no ko ye bayifo so nya ba o so otimi nya baako ntina bo nso obi otimi ka se me nya obi ya o ye obi papa no de bone atua ne ka o se me nya papa biem nso o twene ho ba ko ye so de asem ne te obi o wa on ne bone na o di na eno na o di so hu se wo ye obi papa se ekim no ne ko hye bone anu ayo papa yi later na police fu anche wa ubeko jail wa go jail so bo si abo otu da ha so nti wo de enhwe tete na kon ne kwa enhwe akromfo a o mo wiase ebe hu so obehu kromfo panyi pa no na asem wo hyedem ene wa training kromfo no wato magu abonten enso kone kofa kobokro ne hwe so obetima fa so wo de bere no so ti ase e di ntino so wo de bere no o ye master wa training e kwan be no no fa so wa no nya apam a wo kofa de bere no so ofrasie baby hwan na wo hu si achi anroba we no se me boss hya ayen kofa ne da maka ntema di nsese ye che wa nkwa ne ache wo di sana police fo di adwuma ne betie se police ni panyini e de wo kɔ se mo nkogina kwan ho na asɛm kɔ ba emomidi wo no wanya wasɛm kwan ba fa so abeso no he wa wasɛm ntunti nkanye dem boss na se mo nkogina kwan da bi wa kɔ metemla ye boss mu kura ye din bi mbom so saa na akom so adwuma ye den etie akom adwuma uwura mu a wo kan wo suai kyerɛ bosom ne sɛ papa omoni owom papa omoni owom ntini yenti na abusa esi sumaye ade ne yesu manti untimi nkase maboa wo na na mabontia boss na agbana me yema na kosi sen ho aboso no betima kum wo ho a mo modwuma yi ti mo hype dabi se me fa ne se ma oba me ho aba be ya de oboso no so boso no na yonyame na wo hia mabontin be hia obontin na no na ba ya agbana kosi sen obi ehun so aba boso so dabi enya de sa se oye adwuma oboso mfie na we de se na yede na obakekere no na no kura ukunu ba ho obakekere wa boso bekum de oba ho no na wo konfo wo ha wo a wo kokan ye na se wo ye kyen me se wo ye konfo e se boso kum because wa no otoro e koso wa hemfie e koso wo fie be because ano torotoro nkuruma nyamfa nkuruma ntana boso mo eno so ya se obi wo so na dom ye konkonsa ho ne sasa no konkonsa eno ya adom eda no so wo ye dan ba bi obetena bi obedestroy ho si aso nya che no ye che na nani awu ti ai se wo ye businessman na wo ni sika se me de car ma se koton na wo ton na wo di wo mfa so na de sika tena bi me asem bi ani ho na mo di ese de sika ndi ma mo so tram do be ko police station onye sasa ne bi nso tumi koye ahokyere ye wo bi wo ho a abusua wo dem no obi ene ho a wodi yi eno so sasa eno ne koba na sei ena be ma wo bi sasa na sai se abusua ni nyina minia na men enko bible rum kakra menim quotation bi a Psalm 109 David menim de na obi di aye no se na abusua na black power o san ya use bible enti ye kono yakwa akokan kon se me papa esofo okay enti metimi akan bible ni pa o se bible de manual de boy abrabo papa wo mboni wo okay Psalm 100 na ade enti na ma wo kotu ho no eno ye sasa bi a David di nkrofo bi a osusu so maye no bone di wo machi koya na wonto atoaso nyina tu upese o chese bi a sasa me wo sasa bi a na ye me ya metimi de sasa na to so be kom ne wasefo nyina ebi a me ne watena ye be kan tweresem no na bi a me ne watena se bi wade a wo ye nyina no mahunu ena mafiri wachi ko eno ho asem na ka obetimi ayem bibia ma anya me bi a me ko ye na de a wo ye na makoka no bone kwan so na me nkire wade enita de bia me ka se unu obi ya ade a na sa ade na wo kan de hunu ye ne pepepe yo na mfa bi nhim sande sasa nyawo se wo kan ne pepepe se we ya wo so ye sofo yi yakwa akonfo bibere ho akwaje tumi enti me hunu se ode bo nipa ne kwan so de a kenye bone na emom no bi tumi na ode ye na ode sisi nkrofo de a onam nyame kwan so eno na ye papa na eno ye papa a waka kire nipa da bi menti ase me fa ne se me na me ba black me na me ne watena fa nse me ye sofo me ne ena me ma wakwala ne me ena me ne wako kamlaman ho akwaje aduro se de be ya asore aduro ne akwaje se de be bo nkrofo afa aduro na akwaje ye na wo sa de ye bone ti asore ma no ena wo wafiri me ena mafiri wachi se me de ntimi nhwe ma bone we na wo ye ti asore ma no me nhwe me ye nyemfa nye wo mo ntimi de mafiri wachi
me ni wachi biem e na wo hu ni se firi na ma firi wachi no me ko ka de wa hu na hu nti a wo ko se me ko na man ka hwe a boni bi na ware be ye me na mum se me yi bi firi mu na me bi be ka ho de na ko ka na pepepe no asem me sasa bi ntimi ni me that's a secret I didn't know una de bible nten secret ni say oh say secret I didn't know una de bible nten e say de wo ye no so nye minnim obi a no enti de wo betimi aye ne say wo bobo pass ye nkumi mfiri ho say me ko bo me dua de enyame because de me kan ye no kore nti be na dua nyame wa bra wonim say eye yesumasem enya sumasem sa minim sa asofo nyina ho na wo na me do koy na ntutu ya me ka ye sika e ba ya wudi jame nti ye ne be mani mere na ne wo say eye nkasa bi asofo na kasa makaka wo so ntie ndi de na besi ti wo kotemeto asometo ne me bodu so de asometo abusia afa yanko ayi no so twesem no so we ne me pese me ma hunu se awo nto atoaso oboni bi amadi okay me fa ne se me fa me boni bi amadi no ebetimi aka me ma ene me nana no mu nyina eno ye sasa eno ye sasa sa ye de case ato me so se ye sa aduabo no be fa wo ba ne ba afa wo ba ne baba sa se me fa ne se boni amede ye wo no me nyanwo ye wo enso ye de sa no me na to me so se me wo a enka me ne me ba se me ware kura na me yire no o me wunya me yire no na de me bre pe ye nyina obi a amre me fa e be pia firi baburu na aba black onim sa de nso amafie bia bo sa no me na mafie bia bo on setete no na bebre na na ekura mo de hye se o efie we de ye ntimi nware ye se abosomsem efie we de ye bobra enye ye ye se abosomsem efiri baburu okay yenko bible nim na si asem no aye kanepi ewi abeto aso adi nkomo nyom what's say Psalm 109 Psalm 109 abusu na me ye sofo a bible reader ena me chirichiri una be chirichiri sofo ko ha ko ni ko no ye wo me na meka ko no se wo ka na me ka ko sisi wo na wo be kan se me kan wie na wo chiri mu asofo ko nti ma me kan nyi abusu ya kenkan nyom oha ne nkono baako ekosi aduasa David nyom ma ye nyankopon emua wanom na abonefo ne nkontompofo abue wano atia me wode atachirema torofo akeka me ho nsam na wode nitan atwa me ho ahia na woni medi akonkwa wotan me de hye me do anamu na me de empaya na mebo na wode bone hye me papa anamu na wo chiri me de hye me do anamu fa obonefo sini so na ma Satan nyina ne nifa wobu natan a manu nifo na ma ne mpai bona ne no nome mane na nsua na ka se obi nnesu a wote ase ne nsua na chese o ntwa ne nkwa na so say ma 100 years ya ye ma 10 years oh from 100 to 10 emna 8 se so nsua ade aketuwa bi ya de eno so timi yesasa ne bi sasa wo so bitimi di na chese obitimi di obi ko baabi se bia nipa so mese ade a wode ayeme anampo ne sasa ne edi nechi no ogina mu sunsun mu kan sam se bia ade wode ayeme no se wode 70 years ne ba ya enko ka 30 be 30 kura be mo 25 kura ti se ne hu so bi wo 15 years 20 years no wawu a ko abisa ko ma de kurante onya 15 wo enya kwa yento aso enwotwe no eho na ne edui mane na nsua na ne hwe adwuma no obi mfa eno so wote ase se de wa be bra pe no e ma ne nyane de ya bi mo bi mefa me papa kan Japan onye example okay se wayemfunso obi wo wiase a oska o wajapade bibiri o show no social media ma yehu ye time obe president ne factory bibiri cool store me hu sojafo okoro mo Facebook kakraka so mo nidim ne nyina wo ho na se papa ya koyemfunso obi ne yesi na adwuma waye nyina ne Nyankopon nkunu na obi mefa adwuma ne kwa say nipa no be fa ne yire na afa wo okay so wakumbe ma no e ma ne yire no ayi ukunani nti nipa obeba no ya plan ne se omra emechinchim oba ne nsa meyenya well ma no poison oba ne nkun na bibia meye ne dia ohuri asem nti tiko ne manya nwisia na ne yire na ne okunafo na ne manchinchini srasrade na wonfiri wa amanfo so nkɔhwehwɛ aduane eno so wote asese se baabi a wote no eno mi ne nti no obi kura ntimi mo bibi ni nti enkoye se wo mmre mfiri baabi o mote
chinchinia na wunchini mrasa no wabre hwa de we de eye me ya se me ka asem we nanso so aba ne sa enya na eye ye de example ye nhwe se ye tie man se nye no me ne man mu mpanyimfo de ato Ghana ye so a nka ye nnuano mu ko bre wa bruchiri mu ko ye de o firi mu kuro so achinchinya ko bi kuro so yaka de ene niema bi wo ba bi wo kora na mo ko ade sa aban no ta ko pepre sa ko fo mo ba abara ye ho toye nti de boni pa na o man Ghana ya sa no mi we de so a ye chinchini free amanfo so ko hwe aduane ye kora ye nsa nya bi nti ebusa Ghana fo mpanyimfo se e de boni na yen ye de ayewo e bia ye mpanyimfo no mawu ko no mo sasa ene mi se mpanyimfo mu de ani mu nti ebusa de boni ye obibia o ye obibia ye obibia e se free ye man ya manfo so akɔpa aduane okura se ye kwa ye nsa nya bi to aso hwe man pempensifo nsanka de owo no nyina no tiase pempensifo no de kyeremase pempensifo no ayi obi a ti se sojafo ana se ya ban ayi wo mo se mun konko gigi de o manfo wo firi wo mo nsem anya wo mo dia pempensifo sisifo se an roba mra wo so ntwituo magye mfiri wo nsem ana se aban ne nka se wo ade we yenim kwan afa so wunya ye nti ye gie firi wo nsem fabra untimi muta hwe ene yo pempensifo because ne ho oden esen o be sisi wade no wa o mojamu mojamu a wo bre pe ye nam no me da wo so nti ye be gene kwa ko dumienu no ma obi ado ye nkyere ma no na obi anom ne nwisia ma won hye nase ehon ni dangerous no na won din nwa won to atoaso a ediso yi mu won kan agyanom mu ye awurade anim na ne bone nso won pepa won twere to so mu de asem se bone nso da ho a obi abeba befa bi wo me ma ye wo bone e na ade sa no me we ya to me so a na me baby akora enya ngo me baby a o ya twere to se me baby obefa me mu baby a no o me bere sa bere na me de ye wo black yen fancy ha yen to aso yen san to aso se 9 na si 9 say 15 na me we 15 no o kan ko si 31 min kan ko si wo kan ko si wo ni panti ase edunum no entena awurade anim da na entena awurade anim no eye se mpae na ode akoto Nyankopon faale na ode akoto ho no Nyankopon hwe yie no anyi anto ba bi tambia o mane na ne first page obi ezo obehu no ye ho adwuma say ye nome we su ye tweresem enti nyame nso na bedome nyame na bedome ti me nyame enwe mfi di Nyankopon fa sa nome ne se ne glass tambia na ni wo ho na ade se wo ko embassy na akwa passport ai visa ne de wo krata na akwa hyase na panyina be kan che se de hyase ne yito soro se de be ya obetimi aye ne ntentem bia obekai ne nyema no ne ho wasem na David kan na se wo de ko to soro a nyame wure besia da soro edunso no edunsia esan se wankai se obeya adoye na wotan wo nipa mu broni ne wo hiani ne de na koma abubuo se obeku won enam se odo nuabo nti abane so se wan penhire nti ene no ntam ene ne ntam atwe dunwotwe o hye no me se natade na ekọ ne yam se nsuo na ne nompemu se enwo nompemu se enwo so nti wa nkasa wo hye no me atare na asa akọ yam se nsuo nti asem ra be pii wa no abeka wo bedi wadi wo kasa ye hu nkra ye pamo agure ya yiwu mo se aka masa baako na ho ne be umu ye huriw edo ko aba be wo so wadi su biriw umu be to me mahu mini akọ manu nya ne sentoma ofura ni aboso a wode kyekere ne ho daa enome no enome na David kan watem jan yei ne me ho asempefo akatua efira awurade nsem ese nyeni pa ba ko no de ma no ne wona waka me kra ho nsamone na wo onyankopon ne awurade wo dinti di mame wadoye no yime aduonum yenu na me ye mobroni ne ohiani na makoma apira wo memu mekose sunsumu a ekoto wawoso me atwene se ntutumme aduonu nan abuadanti menkotodwe popo na me honam afon emu srade asa na se we yade a wo de ye no enti na mo obedome wo mo
asase so bitimi sisa yen fa David die nto nche David wabakọ ebi si da em se mpempi ne si ya asofo maamefo no nko ana ne asofo no nko ana em se me bitimi gina tweresem yi so edome bibisa yen nyimfira so de mra aha obi betumi aye wade a wode ho abufuo ebi a wokura asasa no unim se de edi wachi ye papa na abone mesesa no wasesa de mesesa papa na wo no na mbone ade aye menti mesesa papa no de bone na be hwa ho ama wo ebe ye adwuma so o kan bibi se wo se nipa bia nya baako ebi a mimi kofi mi de ye papa mesasa no enti me ye papa kura no e de bone atua meka ho no na aba ena me ma nkoye papa sese na emum me mmom no obi na abeya me bone edisanka me ye papa de nka me ya o me nka hwe Christ nti me nna ne no me ne be ye me de ne ye papa o abere na ye on say de nti be me na ye adwuma ne say wo tirimu fan na wo bo nipa onwene bone bia because ekob de wo ma na duane wa fa obi de natana wo nchen afi obaye a obekeka wo no obusu etia bom o wie ya de o pa afiri wo ho no ama wo no wo yere kura amaware agu oba kura wo se ka asoma no wo de bone wo de wotan ato no oba ntem nti sa no mi wo bekọ sa nipa no so okay who the assembly sa no mi we na ebekọ sa nipa no so because nipa ne ba so e destroyer e na wo so hu ni mobo se o memwa no nti de bia ye ka se wo boa obi a kone hu abusa ansa na waboa no woni mi se sa ne ma we obi abefo obi firi Ghana de na kwatena bruchiri wakwa ma na adwuma sei obi de obi krata ya adwuma obi akeka nsema ma nipa no kura no ne krata no asei obi kura ho ofa obi tirini na adwuma wonu pakora je ni tene na fie se nipa koro na ankasa no wasa ko keka na ho nsema ma wonu nipa ne tifie o de obo an ma ne nya adwuma wonu tifie ma wonu mu ya adwuma won san mo ne se bia ne dan kora wontu aka eno maka ne se yeyi wakotena aha ni nyina ye eno na David ya ka etimi bawo so wo ye saa de no nko ade a eno mi we betimi abawo so se wo de wo sasa ne se tem bia no yi obi anu aduane na wo kwhye ho so ho ena nipa wo ye papa de be ma wo kwan se ben no o ben na no obeyi na no aduane na wo kwhye ho obekọ akwaye adwuma we wa ha ama nyaw na ye hwe me no mi anu tifie sasa ekura wo no ene me de ne ye pe ye se pane ngopa ne wo betumi ayem bibi ama nyame obi a one ne sasa ye pe no ebe ye wunua nti na ye se empanyfo se ye obi we friend sugu ni saga nkrofo we mienu de o madwene no bibi aye pe okay so ti ase ti se me ye kromfo a me sasa ne ye kro no a me hu na me hu se me nua no ya ka bom ye boy kro no na ye dome ye adome me ne omienu na emum se me twa me ho abewia wo de ensi pane ngopa pane ngopa ne nti bo mu so oba ya be manye okay so ti ase nti be ma ya adoye na oba ya adoye a ehu pa papa se oba so wa akoma pa o ya adoye be ma so wa akoma pa ya adoye na omo ware a ehu ma mo a omo boa mo no because one hwe ya de wo be ka fa we hu we be ko ka kire we aso madwene ye pe so eno so ehu pa nti de tembia nti ne se nipa we na one na ye fan o na de nti na nabrabo aye sei nti ye wonkrofo bi wo ho a wonu omo nam na no mu gya nante a wo a waye ne bone no no won ka hwe ne mum sasa na di na chi ne beba be so da tiawo be mu to waye tantantan nti wo ko ba bi na kai se waye nipa so mesi bone kone ko panic because ade we da ho hwe o wo ye dem nsa beka ye wo pa ye bo ye se obi aye obi bibi wabo pa me yakoku no wabo pa me yakoye ne bibi eno wo ho ene wo obi a wo ye nade a aseno otimi ye ne nyina ye de ahye no na wo be ye no obi o wa wonim ne sunsum ne gidie mu no firi se no ebetimi aye no me ama eno na esasa na akodi dwuma no wa bra nipa ne nya we on say at the moment obi be ye wade a obegye no na honhom na edi wachi no ekodada ekokoye adwuma no honhom na hu sa ahyew sa eno nti na mpanyefo se ohun ntokwa a obi nku bi ma so what you say nti se me wo ye me bone na me ne wo ye hehe ya aboa wo chance ube ye hu akwotene fie ehu ese odwanwanwa bi abo ahina so hu ne onkrofo bi wo ho a asem si a omu nia botre no de de ya ade no afa bedu time se opese sesa ne nko ade because akwa de na wi wanya ya ama no nti wo mu abaye hu saa no asasa no bekwa nsunsum no wo nipa ko ne be yosa obede no hu akiri hu akiri nti obo mu se afa obo mu se umma oba hyase yare o hawa hyase toto enema bebre afa wo drop ba fom nti ho na obetu na mo se ade na menema bi wo so a wo wi asasa no ho be sa siwa so
ama ko da zero ansa na wani aba ho so yɛbɛba sasa no ɛyɛ nhyira no me wasɛm bɛ mmienu bi wɔ hɔ ka na ma mimi sasa mimi wo sasa obi nso wɔ sasa me ho yɛ n'ahyi eti bi ade mimi sasa no bɛyɛ no biribi nti ɔno deɛ no bɛtumi akɔyɛ kyi ma me nkyerɛ mu sei na abɛte aseɛ ho na me yɛɛyɛ no bibi kwa me ka taa kyerɛ sɛ wo deɛ twɛn na abɛhu me gidi sɛ twɛn na abɛhu nyame na me yɛɛ ɛnyɛ me sasa ne nim ho hwee asomasi a na ɔbɛnti ɔho sasa no bɛtumi akɔyɛ me yɛ de ahyɛ me ebetimi esi etimi si da me nim ho hwee etimi esi ase bi wa mane mpie mfiri wa no twɛn na abɛhu mane mpie mfiri wa nyame na me yɛɛ nyɛ na yɛ sese me no te asisi yɛ akasa ba ofun ya yira ɛna ase me na mafa na me se nyamia ɛna ase nyame na me fa ya me ntwɛn na mehu ade akyi ne yakum ya yɛmfa nkyɛ hwan wo na me ne wanya case de ɔkɔyɛ bɔne no ayɛ de ahyɛw ukɔyi wa no wɛn ɔhene de nti a me bisa ne sɛ o papa na wadamfo o papa credit ɔyɛ obi ɔyɛ meka ase na no no yɛ mamenka aha menim sɛ wote dem ɛnyɛ sɛ bi ɔyɛ kɔnkɔnsani o mete wase me na me kyerɛ wade sa na me life oti sa na mete sɛ menim sɛ ade we yɛ black na bɛka kyerɛ me sɛ white a me nyini o wobɛka no black mɛka no black kɔpem sɛ nyina bɛhu sɛ yɛ black ɛno na nipa so mpɛ nokorɛ na nipa mpɛ me pɛ sɛ mkyerɛ sɛ Kennedy aka bi a enyi ono na koye enso aba be yes aba be shem on say obi ope nokure bebere no ahwe obenya amane wodi abufu on say se wonim say ade ye da won say wa wakwaje afiri obi nipa so mesi ho me ya dance ye say ukosre na no say twa ho aka che say ye wo de na nipa na besra eno makwaje ma de mpo de na meye obeka nokure say obuano me na koye sɛ wo sɛ me kan nya no kora wo de twɛn na abehu na obi akɔfa ho akɔyɛ bɔne de ayɛ de ahyɛ me so aha anti Canada Japan de ne yɛ sɛ yɛmfa no kora nante dame enye fan sɛ asɛm nyɛ dame na apai nti yɛde na asɛm si a me kontɔkɔ a me kuma MPP me kontɔkɔ bi a apart from MPP no obi ani asɛm ade na ayɛ nyina yɛ kɔkɔ pere adeɛ na mo de 10 census ato me so sɛ me deɛ metise enti me so dey make manual to mana ene na me so wo gumani ma se bia ne me so me gumani ma se ma nyina ene ampi for lose you so man fa 10 census anto Kennedy Japan so no bia ko pere na Kennedy anya wote ne ba bi ni ana na ba me do man fa 10 census ni bia anto so na Kennedy nko no de to so ni ntoko bia okun ye bia so okun ma MPP na dey na ko wie na enti dey mfa se yemu se enwo se baumia ene Kennedy Japan ho apa na bo MPP party de me hunu ye MPP Kennedy Japan because nyema bebre ho a ye hunu ye so what you say hwe time a ye to tan mka se kufuo ne atamils jeje time a ye se ye to aba na ye se aka tan ho a je se ye kobobo that time na Kennedy Japan station bi wa ha ewo Mozongo HFM na nya asem ketwa that time na menim baumia that time na menim baumia me na menim baumia that time no ko school na menim baumia ye so no ye bank na dwuma na dia na menim baumia eti nipa no kun hu ma party na se na ye nyina ye kopere se ye be di president na wo tena se ka ko twa ntro to me so se me ho nsem ho aye 10 abla opposition na nipa na me na epre no ende ya ma no bibia ba kokra ya fa nto no so enti no me nya enti ya fa me nipa na se me so nim no kora party ma meka ma no atuma na eno na nti otimi koka ema saa bia twɛn na abehu ne ba na obi akɔya ahye no okay so ho on se yawo ne abufuo ma nipa timi de ka enti na se obufu a ni kwa so ma ade kye obufu so aha ye wade bu ho a ya ba wo de yawo no be ka asem na akwa akɔfa nsunsu aso bɔ ne bebre de aba okay ma me mfa no nsa ha na me nka me nsɛm mienu na me se mo na nkyɛ ye de ye nkomodi no bɛba awie sasa no bitimi kɔya adoma kyɛde ana kyerɛ mu ho a ma me ansa sɛ de wabusuafo timi wabusunya bi kɔyɛ bɔne ema ewie wo bɔne no saa na obusunya ba kɔyɛ papa ne ye hyira no na abɛtoa abusunya no so enti na me sɛ papa tuntum tuntum ne fufu na sɛ papa ne bɔne sɛ me ye papa ne ye hyira ame a me ne masefo nyina enam kwan papa so enhyira na ba ye ma wo nto atoaso sɛ ye dome me so a no me na ba ye ma wo nto atoaso esan sɛ obi betumi akɔyɛ bibi adeɛ pa wonim sɛ akɔyi na ayɛ esu de be ni bi enya no eno no ɛwɔ hɔ eno no yɛ sɛ ɔno no woyɛ ne bibi a enyi woyɛ ne hwe enyi enso yɛ ɔno a
me wo dua bodro bi wo ho a me yema nipa di na me yema ahemfo pa ba sie magyae nsase tonton na doso metimi aye aduro na ma o me de nantwe katrama na eye ye de sip egya so ye de pipa na de si gya so ne de achi enhye nya hwe ubedi aduro no wudi a ofun metimi afa akoton ubodua dua na be sa achewa me amafa na aha wo ade ne ye ode ano be sa achim aso ade no na afa ma hu ze nantwe bi bo ase awi aye bi mam so ye wo enuro bi ntina mo se asem si a se me fa ne se asem ka metuo mi wo hene wo kurom ha na makoye bone ne ma himfi o ebeba momoso ti beduru time se eba himfi ne makosi ano asi ano da eno no so yesasa ho eno so yesasa ha ebi yesasa ebi ya me na bi ne kodi sa aduru no ana awo me hwa bepem sa abiri ye ye busuam emema ho odene se mema ma doso mema doso che sento kwa pa aha to kwa sem na kai ai ma no ho odene se mema ma na buru mema no mburu mema ye ye busuam so ti ase ma mema no ho odene ba ma no buye ntokwa bi wo ha mema ma no be ko ye mema yintimi nko sani ye busuam ti meni mabusuam bi wo me kurom sa afie ne manko an wo mu ye nkoka ntokwa wo ma no beba bebo mrantie wo ho abrantie bi ampie ma no manan wo mo sala no aboa so me wo fa ba ko ye frere ko diketua ono police fuo wo ye bone na mba wo timi bu wo mo jom hankof ye busuya de me na no ha adwen sana ye duro na bi di ye na eho sasa bi di na chi ana wono ba ne yapunu no on se tete no mo de ekun ene press ase so ho enti no mu di nuro ene nuro no so mu di no enti na bia no se ye obi e frɛ ne bambo no ye bambo se obi pe no wanya no nya oba enti se de wanya unua e se me fa ne se me ne otie asisi e na me ma ben me ho wo me ho na obi de yare abo na masa ase sika ne adaje abesa o yare emfa so be ne wo so enti ene ntena me wo do ni bi ni e ma me so me e ma so ho me so enti se me ya de papa sasa ne be di machi ni mabusua se me ya de boni sasa ne be di machi ni mabusua enti ne se o ya de adwene ho mienu edin sunsan so e be pe dane aka ho ase edin sunsan so obi ani din say name no enso wo ehu pa e ba be di ho nkomo na me de yankomo yi ba wiye na sasa no obi nye den no hunu ne sasa edi nachi se ye papa ana ye bone onko abisa wane wankwa abisa kura wa bi hu wo ye konkonsa onim so ye konkonsa wa onim sa asema wo kan ona se no de broni se no de aduma chede o enya aduma chede na meke ne zeku konkonsa ya aduma chede se me no ti he unim se ade nya wo de na wo fa ye bone minim enso wo sasa ne di wachi ne ba mu wahunu se fa wo okay wo se bia wo de no la me de me no de so ba di wachi mabusa wanka na kranche enti wa unim wo ye papa unim wo ye ntutu wo ye kronfo unim ndi mu epe ma mi me dwamanfo mi nim so tiase wo ano ke kan se ma so unim na nti twitwa unim so unim de wo ye dada ba ye ho ada ba ko be fam eno de unim se na fa de we akwan we so na matumi nua maamofo ene ye maamemofo se wo ye oba na wo kunu fa wachi na wanka nokore wo che nokora na wanka nokora eye buo ni anidie ene ode ama wo oba bia fa hye tirimu me nkyere mu ye oba ene ne kuna fa nachi ene wachi ni ene wachi ni kunu no pa se ampa ohu recording won phone so naked picture ni nyina won phone so be ma ne se nye nokore da wanka nokore ankyere be ma bi obeka nokora kire wo ba ni bia no ompe wo ba no me na me kasa se mu akire mu ne me na me ka kire se be ma timi nya kokoduro se me maye de na be ye wo ba no timi nya hwe o so wo mpe se won se ma me kire mu ti ase e se me ye be ma e na ayo ba e na me no wote e na mafa wachi e na me phone so ne course bi e bia me kodware kora na wafa me call e na wo ba no e ka kire me se me kunu no me kunu no afre na me so me yere no me so me mpana no me kura ye nyem mpo abehia e na me fira dwae ba e na wo ka kire me se ko obi e ba e se ne se so nya no kwatwa so e ye buo ni ani die na me dia ma wo o dia ma wo ba no bu
Esa oba no so be dada nkyena ma wo. Aha. Enti oba no so nim se wan ka no kora no nko ade ununu umpe no ntina wo yesa. Ba ma no fanhye omutirim se be be obeye sa ade na kire wo bia na ye buo ne ani die ntina wo ade. Wan ka no kora anye de an kire wo. Na so me ba. Se ne wo be ka ne ye. Wo be ka no kora ne ye wo. Na atwa bibia so se ye gyaye ne ne ye gyaye. Am kire wade. Sa kwan we na mema efa so show wo do. Ade kire wo mayire mu. So ho. Bia na eye akono bi na bi okofa ba akobi na akote akam. Omfa ne mafie ho. Oya ade ni de siu. Obu nti no de ade nye de siu. Ba se wo fo so a na be ma no ka se. Okay maka. Me mpra no. Me ne nyam tie. Me ne nyam. Enti ese de na be. Wo ba bi a ware wontimi nya. Wo hwe bra ne be ma na bra. Wontimi nya. Fe na ko etene kunatuni mu. Esu nko a. Wo de areho na ebet. Ben no so nze me de nka mepe no. Chese be mam dada nkyene di o. Wo da bi nye ne dada nkyene asemu. On se de meka no nya ntiase. Mati ase na me pese kire se. Anu na me pese mi yi eboni bi firi ma tiri mu se. Se eba se be ma na nka no kora nkyere wa. Ma ne mfa ne mfa kwamboni ye buo ni ani die nti. So ti ase. E na odi amount na onye ntumi se obeka no kore. Hwe mi bi atumi o. Na me obo ase. O se ntia. Tie. Na me obo ase. E na tutuka na adadwe. Tutuka. Na ge bia na me ne te. Na me yem me pon me ho fofora me yem paboa no. Ni nya me ne hwe. E na me konya Roman father bi. Ti ge na ne maame na ye adwuma o mission house. O se wo sofo no. Enti tin no be ya no pa no na me ge na bi ti bia ma me. Aduan no be ya. Odo foforo. Ene no foforo kra se bi obi ti kakra ye de. Ama me. E ya so oba dwem no a chechere dia berem na Roman me so madi. E na me konya ge foforo. Asem fa hye. Ge yi kura onimwa bi ode boa me. Na me konya ye. Na ge yi brem aduane. E na ode aduane ba afie. Oba yo bohu samne ge ne hye dem no. Na ode aduane ni si ho. Wanka hwe. E na oho e. Minia. Ye. Edi bosome. Na me ho ntome. Nka wo musa me mpona me nkyerem. Me se ge ne ni busan se wo ye okay. Wo se ai. Wo ye okay. Me mani sika so wo se de ma ne ngo ho. Chese. Me aminim se wo hu ni se wo ba yi hye wo. Ntinko wo musa me mpona me nkyerem nkyerem se me fa hye madam fo bi. So about me asa de na be ma bebu wo te se wo je ho ba bi anye. Ba bu ho abufu nti. Me nua me se di best 6 months. Me na me de koto obi ani se ma fom ge no ma fa na chi. Chese bibia ba ye bia nko wanka hwe ankyere wo. Enso ba bi wo ho se nka ge ne kra ka beto me no me kon ya ka me free. Oh na me pese nko beto ge no kento kwansi na asa wo mpata bi na ka me mpata la nka hu sa asibia fara hyem ko wodi si wo no be hu se to ba no eyima di je me yema wo nyina nti na asa akofo ba odi da ne si wo so bi akoda dia no kra ba ko be hwe gu wanim o se de na ne si wo se duane de se wo de na fdi ya gia tum se wo de fa da duane na di betiti ya be 6 months mi na me de koto mai ba ko a na mpaboafo no wo ye panyi we ho se ade wi na me dia me ge no so mpa che o ma me hesa na wo ska to abetche da to ne ma cheche no enso so ko ne me kun ya bi kura na aka me ye free ye be sere ye nua ma no sese wo ne be mate wo de fa ne se ma bobra bi nti a me mfa bufu so wanka no kura nkyere wa fa hye otim se ye buo ene ani die no de ai de ma be ma bi wo ho a o fa so ba ko fo ba no kura de ba fie sese na nse wo ye nkwan anya de ntuma kwanya obi otumi ye nkwan o nti obaya ma ye nyina ya di so ne bia wa ye choba pe so ho e de ntokwa de be sere nua ma no se ba sa ma nwene boni bia obu no suro unim se mema bebre suro mo yirimu okay Black what wura wari ma memfa last question we na yen sorry so eno so awale ne mu no so no and ne nyina ye sasa na sasa no na baby say obabu ho awodwo aware mu ba wo hie ne kuna obedwane saa suban no ani kunu wo no bitime esasa di ne manum bi achi meni maamefo maame bi ne kunu a maame ne nya enso se achi ose ne kunu ni a onyini omo wo manan mienu fa o maame ena mienu fa o papa eno so esasa me da se be oba bi a ne ba be fa ne bi a na ya adwen no de ahye ne banetim oba sasa mfa ne ba oba sasa mfa ne pa cho kire mu ye we sunsuma sem na aka na adua ya se de sunsuma sem na meka ohu oba wa ya ne die da ya akora ne papa ada ne nyema me nyema me nyema boso ngoro asen de wo na wo nten de nim se wo na wo mche se obi ama ne yere tidan ba ko ye se ko edie ni because of the akora ni tukwan edie ni ya ye papa ne maame akola no ya anya maame edie ntia oba anwo ba
Okay. So bema na woba. Okay. Magie di sa. Enti mogya no befa akwala ne papa. Mogya. Ne mum ne maame de so befa ne suma ya na ne maame de bibia da yi. Asha akwala ne tirim. Enye sunsumu sasa bia asem. Na mum se sasa besi a ebe ye papa ne mum sasa. Papa ne sasa. Obi timi pori na watem agye yi. Mennim obi a wapori aka ene eye agya. Eno no betumi aye papa no sunsumu eye sasa. Se me yan hwe sunsumu se akwala bia ya wo asase bia papa sunsumu kata so. Kata so nya wo maame sunsumu. Okay. Yo papa sunsumu de kata so. Cause mogya ne yo papa mogya na ofiri mu aye da yaba. O papa o maame ye me fa ne se caretaker. O hwe so keke na ama ne papa. So ne mumu no aye te center afo mi nu am kire ne te ase center afo mi nu unim se de obedi kan ba asase we so ene e fre ne panyini. Okay. Enso nye no kure. Samson ka wo mu no de obedi kan yi ne ti no. Nye no kure. Nya ono na ye panyi. De obedi kan yi ne ti ye kakra. Nipa ni so no de odi kan yi ne ti ne ma ne panyi. Ba cho kire mu me nko hospital a obi woda. Timi nko hunu se de oba na ne ti so ana esua. Bia na omo de ebre no so ka ho. Bi obi beba 11 o'clock. Na obi aba 11:1. Sunsun mu no. Se wo ntafo mi nu a de obedi kan aba first so me ye mema mi nu. Ana so me ye 9 kura de obedi kan aba first on na ye kakra. On na ye last born. Junior. Menka ne sa. Na senior way. Senior ne do beba last hour. Abuja fon ba cho bra comment section ho. Me ya ti ase na nso me free se bia mo nso betumi aboa ye. Me de mani fi yi sa na minim. De ntia me kan sa na se. Akwala de panyi ho na so mo ne yo. Panyi so ma akwada. Nti awo ni mu no panyi ni bedi kan ka kira akwala na se kokohwe se kwan mu ya ukodura afre me na memra. Ekire din. So ti ase. Ena se omo ye oba ba akon be ma ba akon a omo ye awalefo. Oba ba akon be ma ba akon a omo ye awalefo. Tete no mutimi wale e ba ni ye. Ntafo no. Omo ya walefo dada na omaba eno ne tachini kuro no tachini kuro te saa omo no manhia ye nyu ntum wo enti no se nei no ene wiase asesa enti omo nwale biem enti wo a wo ntafo mienu oba ne bema se bema ne bedi kan ware a oba no ma bema ne mpata se ba no se bedi kan wale o ma bema ne mpata nsa wale no enkusi aga oba betena se ba ne no ya fa bibia se ene ana abamu kura ye nya abamu bi emma nipa entafo omu kiri fi ye won tafo be wo mo na bo se na ete omu omu mpefi to mo ni se omu ba wi asan mo ba yi omu fi eno esasa omu di fra wo ne mu ba na we de ya wo keke wo ne mu de ba nye se fi ni se e bia wadwala fa atale ahye na chese obo life entafo na omu mpefi no se obi ewu ntafo a se mo se sa walija e ba enkwala no mo so mo yale komtem bi on pese close eba ade aye borni se negative omompe okay so omompe ntu mo se we yale na we yale nti se wo ntafo na ba ko yale a o babo ho enche obekọ hospital antafo bi nhwefu no eya pama na asasa enya ntafo bi ne nhwefu eye ade a anikwan so mo ye efunu ye fi yen akonfo kra ye ditum se ye kofunu wo se edwira ye ho ntafo be kofunu wo se edwira wo mo adai mo esa mba mo de ne spray no beba fia na nya ne spray on se ye kasa ade ye fi a asaya wi nti wo se kofa ba fia be ye dai eni sina konfo papa bi yankwa asie ye so ukwa asie kra kopa edura ba wo se odwira wo ebi nso kọbọ mo huro mo zanzan no mo didi se no so ye no ma na agi se ukodware mo ye wa dwira ye wa haban bi ye tini aposa na de ahohoro on se nkremofuo wo adware konkron se oni be ma hia na o se fia ba no ho to wa dware konkron a obedware no one side odi nso bedware no one side ansa no ahohoro ni nyina mse ni nyina koye gidie wo sasa ofiri se bibi di machi bi eye sunsun ade so senka ade a edi nipa eba wiase de senka nyefi enso on se echetirim se oba ne be ma hia eyefi so ye se oba de nanoko be ma de nanoko oba ase a eyefi
di enye fi be ma no se nipa kora ofiri maba enye fi na mmom se wo do wa no be ko oba ase na ye oba a woni ne te a waware no a woni se won ko na woni ne hia na efi bi ani ne ho na wo ko fa hye woni na do ano ko na wo di agura benya true cancer ene ye Sharifa Scottish ladies so ha nti ye wade bia ne papa ne boni tu ni ba wo mu ade Sharifa Scottish ladies ade bia woni papa ne boni de so waware wo yere be 30 years na no yere ne te unim kwan ne yere fa so di ne ho ni na wa kwata wo na ma utam kra wo adura wo te aduro mi na se wo fi se problem wo siesie wo yere to do ano ko ho a boni bia anim boni bia sasa bia ne bibia me di wachi because se nipa na wo no ba ma kra wo banya oti na de butum bae di kan boni ni den ba ba unim no ho hwe wo fa na na do ano akọ na se dia so wa yale bi kra be de no hu unim Black wa wura wadiem wa wura ba ma anu ode ko oba ase yem twa ho ana bi ye wo ba bi ana ba ma bi wo ho a ne suban ya wo wom na dwama monti fie wura de ato ne din wo mo e bako oba so masi aba wo ye ko wo yaba da koro bi obetimi ne ma nan sunsum masem ne sunsu anso ye de di kan ana de to so minu eye sasa sense ma no bi anko sasa bi betimi ye di abrante no achi asa ma pe wo mfirimu da eno nye sasa no ya apam nye sasa ye sunsun ye frɛ na apam ne sasa ne nse apam no ne sɛ enne ne bi bɛka sɛ mojafra okay so one ma nan nti mojafra unim sɛ oba dide bi bɛka sɛ Christopher no mo ye courtship no sɛ omunim de na kakakra enye courtship enware courtship bie ne ho a aware a agina at the moment a oba ne be ma be hia nna no em obi ayi ne suban di ko so manya apam ti de wo mpɛ no obi yi na di de me so me mpɛ no be yi na di ne ahwɛ ne asia no so toro wo mu a obi abɔ ne akuya ba bi ti sɛ me hwɛ na sɛ wo bɛbɔ me so toro ne mani be pae a am de asi wo akura wase maka me nwe ye ne da hɔ no fo ade akire din so ne mom sɛ koye courtship na obetim de osuban asie 2 years 3 years ne mpie because sunsum sem bi anya mpie me ye physical ne ye ade so ha eno ya apam ene ye ka mojafra a oba bu ne nsa na be ma ne hia ne ye mojafra eno nya apam sisi enya apam mojafra ne sasa bia nko nti bu ho a nti ubenya be ma se otwe mpana na wo ka ne nyina wi na nka wo be wale a ofom ada so be yi ahye no oba sheet o boxer ne onta ene ka me ente ne obi de ne mpana twe mu boxer akwaware obi ampo obi de ne mpana twe mu dan domat o de akwaware ne fridge anesi wo o de akwaware o fridge kura de obetumi ai ba ade a o de ade account ti se ba sheet a wada so boxer ne onta bi a de twe mpana brush foam bi a obu adwaman gu so o so yi ni nyina ne akonwa ne mu kushin no nti na tell Christopher say my born again na why you born again na so so nko dada ne boxer dada ya ndi yemu say enkramofo so mo ya akiriwia no eye obu se seremoni kramoni eye akiriwia one oba akora nhia na so ti ase enso so yemu say sere ba ode no akana man no de akiriwia no so ti ase ade bi en fata a wo su ye no ehun hia se ode be wura wawale enu mum no ne betimi ai sasam nti wo de kwa na akwa tete nti bo nse ye obema bi wo ho a wo bom adwaman sa na wo ware nti bo nse wo ko fampna o wa yire na ko fampna na wo senka wo de ko hotel kura no bo nse ne yire keta wo de yire da so wo de aba mi ache no o ye wo student enu ye friend say wase awale mpa enu ye akankasa wase awale mpa se be ma de oba be ko keta o de kunda so wasa wale mpa ne no me be we ko ba se bi a wo de ne mpa na beda so e bi oba na me hunu na yire kro na so asa beda mpa kro na so amosa ne nada e ho no se bi a wade mu na enam nsuo no eno kra de enam nsuo ne ya na enye bibia be ba sa na ye wa honhom bi o mba be gina wade confusion be de e be ba ntu an hwe ya bon se wo wa ye de a sa honhom no be hye oba no onso ko ya no onso konya ne mpene no onso de aba and you do me do you say 2 + 2 and you bring na ya hye no enya asante ya mamre enya mamre say say den sama ba enya asante ya mamre ne ka wa hye me kan ya na asem bia be sim te bia na be man so ne boxer na e dazim
ɛna wayi egu do wo ho no otwe mpra na mu no wom sɛ mu no na wusu da problem bi enu na mu ahyɛ da so tunum sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ otumi sɛ awale mpa otumi ne bɛma foforɔ ba ne kunu kɛtɛ so esi da ɛna bi wɔ so ayɛ sasa ebe weki wa ma wa abegu anim ase because awade na ho na na bi kɔ ye no ɔyɛ saa de ni bi ama agu n'anim na agu n'anim ase ne yadome no nti wo yɛ den wodi agora obɛto wo de mpana bɛba wo kunu kɛtɛ so ama yakyew ɛyɛ sasa ebi yɛ sasa ɛno wɔ hɔ ɛwɔ bi wɔ hɔ koraa no a metumi aka sɛ me ni mabusua bi a ɛbɛn me hona no paa me kɔm kɔdi agora ne adeɛ nyinaa papa no ɔwɔ mu no ɔwɔ yere ɔwɔ mpana ne ba wɔ yere ɔwɔ mpana ɔno so ba wɔ yere ɔwɔ mpana saa ma besi ti akora no otwa to ntimi ka sɛ me nana koraa ne mpana ni timi so mfa mpana nya me me mabusua mu me nana bɛn ma wɔware 10 nti sɛ me se me wale 15 a ɔkɔtɔ nwa no ma na mmom no me metuma decide sɛ bi a me de me nyɛ sɛ me nana ɛno mɛhyɛ me ho so na mmom ma ware no me nware nka na mmom ntwena mpana de wo yi me firi mu a ɛnyɛ ɛnɛ ne a wotiwe mo a wo bɛ me mu asɛm ka mfa mɛhyɛ me ɛnam ase eti yɛn so obi bɛyɛ den na saa sasa ne adeɛ nyinaa bi a na wɔmpɛ bi a me mabusua mu ahokyera na adeɛ bi wɔ mu a ɛdi me nananom akyi ama abɛduru me so menyɛ den na mafiri mu minia me da ase sɛ adeɛ bi wɔ na sɛ ompɛ sɛ woyɛ a wotumi yi ho firi mu ɛma ne yɛyɛ ɔn sɛ yɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a yɛsi wɔ hia wɔ mu abusua bi wɔ hɔ a yɛsi yɛde sika kɔsesa nipa ɛnɛ yɛ wotumi sesa no ma ne yɛyɛ na mmom pɛ sunsum obi a ɔyɛ sunsum adwuma a ɔkɔ nkan sɛ bɛyɛ a wobɛtumi asi nkonnwa wɔ wo fie ayi wafiri saa apam no mu na ɛno no nkyerɛ sɛ wayi ho afiri abusua no mu na mmom adeɛ no a ɛdi mu nya no mmom na wayi ho afiri yɛwɔ adeɛ a yɛde si ano yɛwɔ mpata a yɛde kɔ wayi ho afiri yɛwɔ bu hɔ asasa nti korɔ ma ne ma nkɔ na busua fie ɔn sɛ ayɛ te sɛ fie akonnwa wɔ mu obi tumi ka sɛ ofie wo deɛ wona na di akonnwa no wuyɛ nti me ma deɛ mɛbɔ mo ho ban me mo nkɔdi akonnwa no mawu busa wo sɛ wona na no qualify ana bu a on qualify yɛ fie sɛ akonnwa ɛwɔ yɛ fie no wodi menkan a wontumi ntena akonnwa no so bo bi wɔ hɔ a ɔba ani wuo ne fɛre ɔbɛka sɛ akonnwa no aduru so wodi menkan nti wɔnka wɔtena so na akunu menkan na bomu ka ho ana rosa menkan na sɛ kontomire wodi a wontumi nkɔ sa akonnwa no ho enti me sɛ medi menkan me pempenkan wuo pa enti sɛ akonnwa no to me a me nyedima nim nkodi because me nyama gye sɛ mewu onya menkan no so me nya di so we asem ne te okay black minia me dase fa no kore enti na me say social media for guys me siso wo so wo mpɛ wa me de wa mo na bayo mu nyina ho ade de wo mo nso ama media magye nipa de because ye ba ho se de usi kyerɛkyerɛ nsɛm na ma no mo hwɛ ano mo feel no obi timi hwɛ ana obi obeka say oh nana you are too good no kwa kan say be say aso obey dwamafo say nana you are cute o say ade ba ko no say enye o say obi wo ho ahun opewasem opewasem wona komam ene bibia na mum nya enna na sa awale kwa so eno wo ho obekure bi wo ena obi wo so a wono de awale kwa so na no e de onam ena ade ba ko a wo mu ni say on say say o man no mu aye dene sunsum sem na ye mo nti obi e peso sunsum ni pa oye gu no obetimi achi nti hu ne say oh say ni peso mesim ne te kora na ne bebe boa mi o ene na wan hwe ya bo ne beba so na ayire be 30 ba me fa sa akwanya we so atuye ne yankase yakonfo no bi no mofo oba wa ba wo ho se oba be ye adwuma hwe yie na ne na nkotwempra se ofisi a opena twen na ne hawo no de ba ne so bo ma ne wi ma ne so wa ye woke fa ho advantage se boso mo se me ne wona me boso playboy pa me ne bi da sa yakonfo no bibiri aye sa ne ma na ma nim guase se me sesa akonfo ma ne bi okay minya konform ba ne crime film say omo a me fan say ke be fan say civilians ho say ye police for civilians say omo a police for dey aye omo bone me fan say any akonfo yi omo e dey sa ne ma na aye omo no say nye failure e no so bo ba bontia be kan katachi ara bibiri black e be ba na e hon komo no so ya ba ba bedi say ye nya nkomo mienu a wo se ye ba bedi de di mu pa ye ba bedi ne ntam ye din no din so no oni so o se nipa wu a eni kwa senka ne ho ade ekura nka yede ye ho ye oseke ye no ada isasa ntia se me ye kromfo na me wu na fa mata ade sha wo ye den wo bebo kro no
Sama tare me hu fifira so na kro no so wo ammo no yi eba no obo ni local wo ko dwom so bi am so mekọ bank enu ntina obi wo ho a se me konfui se akomne nka obi na obi ko fama tale sha akom beti maka na ni ade na obi wo mutimi yi dan bi wo fie de omu de funu bi omu de akotum ansa na omadeda ba sa da na nche yi ni fema na obi akodem on se eno kra de ya na nhye dan ha enye hu on se abusua bebire ho a ye won samandan wo ho samandan ne se mimi wu a me niema ibe yi akugu sa dan ni mo obi akodam dan ni se saman ne beje ti sa samandan ne de eno abon se bag afi ni yi bag no ti afi mra bon se fufuro so de niema aba ha nti won samandan wo ho ne mo ye ni funu dan ni funu so e saman funu nya saman saman so nya funu saman nya funu so wo wu na ne sunsun gira se saman nya yo saman ye ka saman ya wasan wo man ni me nhye ba bia bi ye nhye ni padua ni bi da wodam na ye yi keke and your body ni da wo keke na se kura mo fa nto dom de to abiare na blog na firi hu ni abiare o de ma wo so ha na woni mi se no kura ni funu ni ye da na park so no me be kam ye stop enye kura funu ye da na park so enye kura ene no so ye beba be ye owuo ni na kirasem ye beba ya hwe owuo ene ne sie obi bewuo nipa no saman no awo kan no ene ne sie ene sunsanso beba e kire samankom nyina ye beba be ye enti ye beje bre na ya ba be na mo prempren de me ne wo boys no girls no nyina ye do wasepa me so me ya da ompa mo so feel papa to da mo ba so obu anu ma hwe mo kura nkrofo ja obu kunu so ahuno chichi meme de ya wo kan ya asemo ya beba anu de embebua ye nua ma no on se ade a ya ne se oni be mate na wa ya ade o se ma ya ma ye de na be me omu una wafo so amana kade ni kwan se wo kan o de sie we no we bu tu ka pa kwa me misa no wa musa na enu mi ble bi obi amusa mi a mi am ko dwato an abura de mi jaye pa bo wura onya broken jaye man ko bi man ko be ga ne kura mfrem na mbuofu wa be mama asem sei woni fa da aduane bi na me ba ko no ba ha mi no mi jaye ma no ko ntem kura no to ndi then oba ha mi no oba to mpa bo customer on say na me ma wo ye mistake ba ko ne say wo mo abusua enhye wo mo so no wo mo dress akono okay ena obi o tefa da fie tebia na tale sin naso enti wan hwe yi abaka se bia wonini huni ne mo mafie na ofiri mu ba ne ya ntete ne sa ampa ne mo ye no so ye huni se de wadre te a se be ne to na yi nkuruwa no wono mom na eye guy e mema ye mistake ni bi body anti akora de issue na fikesi ma ba wa so enso ne ewura fie ho se ye fra o makata ho asi akatesia ena we no so de open the fight wa bie mu be ko wa banyina bo kede so nti ye mistake ni bebre ha enen ya trust ye mistake bebre ha ye mema ni ya bi awusia ene ma no so de o next time ye de beba oba bia na se oba spire bu se mema shase ye frefrew o ne me wow wunya 35 years de ko 40 years na ana 40 years de ko 45 years udi agoro na te be ma hono wanhwe ya ye wonkrofo bi wo ho a omba be se wa wale ne keke ahwe osuban omba be so pe mu bogus mu ministers mu MPs be frɛ wo fon so wa timika wonyini kura mi etimika ono akwa timi ya dance ye se me ma ba wa brem woni mema ne ba me ho uduru sa 45 years ya wa honhom bi wo ho a moko pass wo number obu on frɛ wo dakora me friend wrong do mi minister wa wanhwe obegya wo kuru akodi eya adwuma hyehyɛ nti ye ba o se ye ntimi nhwɛ ma ye nuanom ba bi no mu kunu mu ntena mre na obi mfa fidie besum no meyi no ma na ware ye nkugu ye ba kyerɛ ni nyina ma wada ho so wananu so ebebo ndua ba da na ho so because obi wo ho a ebi ato no ama ne na wale no asɛi so ho me fan fo na ya menta mu dua na emu mu o monye fan no mbeka satia no na bu dua akwa bi se ma bo ndua ono zo yewde wase santehene abaya bi a okọ school ma ngotutu e kan ni no mahama nua no mu ma be fa na ko adentina santehene amfa na ngo ana obedi santehene atem ene wakobo ni dua na so wa modi na so wa modi se pa ko ma sante buso nti so de dua bo bia se santehene di bam kwa de abo ba ko dua aden na bibia si wo man mu a 16 regions no bibia be si be region bia de hye aban asante region ko de hye otumfo edi ntra ozo be wuda be
nipa no me dia me mpeni kum na me pebere no na mabosom ne pane so mfa nkɔ won gia na akɔle nti se baalu kura no wohua no akɔdwo no adwuma bi na ɛyɛ fa na wɔde akɔwɔ ne mfe e ba saa na wo nipa bɔ no nipa no tem bia se me na mefa adwuma me so dai bɔne wo be so dai me ma me kyerɛ me tiase se bia me si bɔ me bia dua wo be bɔ ana se me na me pese me yɛ obɔne a me yɛ ade na me sama abosom na se bia nka oni apia yɛ adwuma yi na nka apia abeso dai no na de an Roberts aba no so daim o si you edi ma kwetena fi because o plan an Roberts so bia na nya no kuro o ma me kura bo so wakoyere na ne beda na ma me aso ho dai so ho de wiazete akora ma ne ma me na na dwere bento ampa ne to da because nka handcuffs de police no ko fa no e wo dai dem awutia Nyansapo TV so ni no kura ne se mpanin si edi adwene da achi a asiofra no ye behwe Black Power ye ba ne nchen a se aya na me director sam prompt me se de aduru no ma ye mpon na atwaso a ye betimi adi nkomo no a nsuo beto ye bekọ akọ he ba bi ete ye besan aba sansa aya na adoma nkoma nsem nimdisem kan hodo a me ne mahwefo ye nya firi ne ho no entumi ma me kan se enso ye nanso ye de bre na ye adwuma aha na bre ma kwan na ye de ne dwumadie no asi ene ebedi nkomo fa sasa eho ewura mu ahunu sasa ahodo ewo ho obi adoma kyade obetumi egina ne sasa so adane ne no media mu obi a waya ade ama na ye ne ya epiema kokofa ankora bata ahodo nyina mpempena de ye wo sasa ne mu nyina ne ya hwe efia ahodo efiri mu awade mu de akwa abesi afutu ne nyina nya firi Black Power ho adawroma sei na ya ne ye pe no iti se wonso bibi apese ode tato a na wodi aba betato wo comment section ho ye ba ne be kenkan ya me director ko hunu me producer ko hunu me manager ko hunu no kan ya wose ko fi ade sei na obi abekan na ye nso papa ewo mu no ahye yenkura me yetumi aye adwuma no bone ewo mu no ne yate ada ye ho so asesen firi ho eno nti ne sei ye TV de eye wo a wonim nyansa se bi eburu badwemba ne betimi asa ne po no Nyansapo jesoma me ye sane no badwemba medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ye beda Black ase se ne wama ne ho kwan ama na nanom akasa afa ne mu obo ade enso akasa afa ne mu akire ye nsem bebre afa ho onyame ya adom no de ye nkwache ye ne a na nanom ade pa bi chi otobosu pagu ye nwuma so am ye san akoda biom sode ahoden mu a ye be hia wafidie so da se ne ye be san so ahia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame